Senti American sa ne say last week no enoma bi nti yentumi ani ahia mu na enne de yetumi aba yesrati for some fanche ya na ebe mu sa visa ebe som ne asom sompa enne wo hwe brena ekoye nim kakra na yewo abedwafo so a ebebubu nsem ho medi kai ka kire mo se dia yedi kai adwene ho no eno ene ne dai yese ba be ka ho asem ana ye beto aso abedwafo aha mejai na mama minuanom a omo ba be me no omo betwetwe nkomo no ama omo akwaba minua odi kai me mo akwaba na apom ti say okay me gidi say say last week obana me frɛ wo how nenso na aye den obi ka say mframa na edi adwuma mframa ne so ma de na yebeka SOMPA anunti na ma ne ba sa minua awzo ho ti say na ene wadidi de asafi ho na do che ye de se de ti nso wanimu nya me se de wadidi dipedua ne nheda nko yi papa ma hunu sa senti na ma mi busa osa mareye okay ase o ho na efe o fe ne de nyame be ya no atiefo ye ba aba be di djuma no sonko kra ene de ye be ka ho asem no se de madika ka kire mo dada no edien ena ekofa baya ama a free KG ekosi secondary school amofra no yehunu se ye tekofom de na ama akofa aba madika ka kire se sa asem we ye be ka ho asem ache ye ebize ye obi adadwene ena obi aso ebotaye eni se oko school no nimdia oko no na woni no obewie no wanya na se wonya ede a ene ede ne sese yeyo abinfui ene wona waka metwen wo mu ebe ba na fi omabubu hu minua bema se de meka no yadika ashase de na woka me ma sima be enumpe me das ede nyankopon asese ode ne de nso akyeye ni nyina ka asetena ne abrabo no ho sa mamenchia se wa woni tua chia de se ubechia me ma me no sai ma ase ne de me yini film onyeyi wa woni tua so no na wo ne ba na me joy sopon one niura Japan okay okay right teacher opon okay birukum do ho a bro no e fe na bra nya kwa e ho no mo wo na me ba wasem bisa na obisa me no okay asem yedi kan ahya ase a ye ka dada na enne me fa no area ba ko ehu hia pa okay any day eye baby e friend no monitoring and supervision se ye tenetene anasa ahwehwe atija fo e kira de no e be koso ahwe won na ya tenetene won sa aha e hwese dwumadie no be koso e koso aha se de e se ye hwe no e fa me hwe ho na ebrebe mu a me bɔ ade fufuro bi nso so na ma memfa ba ko bi mbra nwie ansa na ba monitoring supervision na ya eno nso me hu ne se me ye nhwe me hu se e ka ho pa okay on se minua ebedwafo no be ya adwene se ye onipa bi ho no ma otimi yare ka kyew se odi aduru we ma me a me ho ntome ampa de fa so aduru no ma no ne ho ntone so ampa obi timi ka se me de se me free mu a mo hwe no ma amfa ma nkomo ya mfa won ko hye mo kire o free mu a wo de ye mfom so ne fa no ko ne hwe de bisi bi beti agu so
kyerɛ sɛ sunsum bi ɛwɔ obiara nsɛm a ɔka akyi na adeɛ baako a metena ase mehu no ɛnɛ ne sɛ ɛnka meyɛ akɔyɛ sɛ teacherfoɔ no ɛnyɛ sɛ teacherfoɔ no nyɛ wɔn adwuma wɔn yɛ wɔn adwuma deɛ wɔn bɛtumi biara nanso akoma pa ne sunsum ɛtaade n'akyi no ɛwɔ fam sɛfa ne sɛn ɔn sɛ obi yɛ adeɛ na ɔmfa mehu sɛ mesi nkyɛn ne bo ɛntɔ ne yam wɔ deɛ ɔreyɛ no ho anaa ne bo nnwo deɛ ɔreyɛ no so a obɛtumi ayɛ ne nyinaa sɛdeɛ yɛrehwɛ sɛ ɔnyɛ no nanso so spiritually ne sunsum paa ɛni ade n'akyi ɛba saa you don't achieve results na kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ school ayɛ biribiara ɔbɛkyerɛ n'adeɛ wopɛ sɛ wɔmfa material mmra sɛdeɛ wode kɔtena ɔkyɛke no wotumi sɛ deɛ ɔyɛ biara ɔyɛ but ne mu no asɛ yawdeɛ bi ɛwɔ ne mu nti ɛba saa sunsum ɛtaade no a ɔyɛ n'akyi nankasa no nhyɛ deɛ ne ho ɛdeɛ ne kɔtwe baeɛ ɛhu sɛ ebi nana mɛma mfɔto ho sɛ obi a ɔyare malaria na ɔka kyerɛ sɛ mɛde aduro wode ma me ame ho ɛntɔ me ɔna also yɛ best doctor sɛdeɛ administer that drug nipa no ho ntɔ ɛnyɛ sɛ wabɔ ho but ɛyɛ sunsum bi a ne nsɛm a waka no ɛdi akyiri na ɛnya saa nsunsuansoɔ no ɛberɛ bi atwa mu yɛn panyin baako a na ɔda ahomasua no ano ɛyɛ former minister of education Dr. Matthew Opoku Prempe honorable napo obɛka sɛ director ɔbɛka asɛm bi kɔwie saa sɛ teacherfoɔ koraa deɛ sɛbe obi a nenim deɛ ɛwɔ fam ɛne yɛfa no akyerɛkyerɛ adwuma wom sɛ de yɛ odie bae by bɛsi nnɛ saa asɛm ntimi nka mpepɛ mfiri hɔ ɛno nti ama ɛhyɛ nnipa bi tirim sɛ wanhwee na ne kɔnya asɛm koraa no make reference to saa asɛm no a papa no ɛkaeɛ no nti yɛwɔ nsɛm no bi wɔ hɔ no mu a ɛbu nipa abam nti yɛbɛsi na ɛkɔ mfie nan o yɛnka ho hwee yɛgya akonkɔn bat ɛhyɛ nkurɔfoɔ mu now yɛmmra yɛn ankasa his excellency de yɛ recently bere bi a wɔkɔ ayɛ ɛnyɛ tutu adwuma ma chalk ne ma chalk ɛnyɛ chalk no kora teacher adwuma deɛ wobɛyɛ na abɛyɛ yi a okay isopɛ biribi okay ɛka ho nti teacher ni na wɔkɔ no kora onim sɛ adwuma na wɔkɔ no ɔnkɔ yɛ yi ɛbɔ nnwo so nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ no mu a sɛ hyehyɛ nipa ho a ɔyɛ adwuma ne sɛ deɛ no ɔmfa sunsum a sɛ ɔde ta akyire no anta akyire a results no wonya nti akɔyɛ te sɛ obi awo nipa baanu awo yɛsɛ ɔbaa na ɛwɔ deɛ no so bɛrima sunsum ɛne kata ne ba no so nti sɛ bɛrima sunsum no ɛyɛ mmerɛ a sɛ akwaraa no nyini ne hwɛ mu no nneɛma bi ɛtɔ sini ebi ka ho ɛna ama deɛ yɛhu ne na efi sɛ ɛnyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no nyinaa na ɛnyɛ wɔn adwuma sɛdeɛ ɛsi ɛhwehwɛ no nanso so saa de na ɛyɛ adwuma no nti no akwaraa no kɔtwerɛ exam sɛ wɔgya no kwan alright mo ne nyame nkɔ yo wɔn deɛ sɛm deɛ mɛyɛ no mayɛ awie nso kebire bi atwa wobɛnya teacherfoɔ bi a ɔkɔ no nkotodwe no koraa sɛ nyankopɔn sɛ deɛ ɔkyerɛ akwaraa no nyinaa no ɔkɔ a ɛnka wɔntumi ɛnka ka no ɔmfa nkonimdie ɛmmra but ɛnɛ na ɛka akɔyɛ sɛ mede mawie me deɛ o wobɛtumi afa wontumi a ɛyɛ meda ase na memmra monitoring and supervision ana meyɛka no ɛpapa no mbɛyɛ adwene sɛ adwuma bi abɛtu mpɔn a ɔkwan a ɛfa so a yɛhwɛ adwumayɛfoɔ no ɔkwan a ɛfa so di wɔn dwuma ɛhia paa nti yɛbɛhwɛ lesson preparation a waprepare materials a wode kɔ wokɔgyina classroom no koraa no ɛdeɛ na ɔyɛ so adesua no a wokɔsua no nteteɛ na yɛtetee wɔ no ɛno na wode yɛ adwuma anaasɛ ɛnyɛ ɛnoa nti wokɔ department of supervision na ɔmo adwuma paa titiri no ɛno no school no nneɛma bɛn na ɛkɔ so yɛama wakadeɛ na de maa wo no sɛn na wosi de ɛfa ɛno na mɛgba hɔ no sɛ akɔwie sɛ yɛn monitoring and supervision no akɔ fam ɛba human resource na mɛtumi aka sɛ ɛnka ɛyɛ yɛnni mmoro so deɛ but kɛyɛ anyɛ hwee na wobɛkɔ no wobɛtumi yɛnya circuit biara sɛ yɛwɔ supervisor ɛda circuit no ano wobɛkɔ office biara metumi sɛ yɛwɔ head of inspectorate ɛwɔ hɔ nti ka human resource ne deɛ ɛnka ɛyɛ but material wɔn de bɛyɛ adwuma no senior ɛne issue no
Some last week me got was a teacher for teacher ni bi organ have a magician. If it's a uni academy na obeda actually. Oh say obi wo kura wanya akade no. Nanso nipa de da nso. Obi wo no mo a sebe wa ankohwe de wo ya ankodwan nso kakra. Akwadwosam kakra e wo na afa. Ye wo so wo ye no onhwe nsa da nye no. Papa bi ene obi wo nso o ye ni ye ohia se ye bo na bo so. Da bi ohia tenetene kakra nka wo de ama no. Nanso nipa na twa se wo kɔ no kodi se adwuma no. Akade e so o de kɔ no eni ho. Yamma yempanyimfo bi motorbikes yo ba nya de motorbike ne hye won nsem a so di nsuo ne begum so di kerosene ne begum na abro motorbike yemfa petrol nka I'm telling you teacher adwumam za na I am telling you yempanyimfo no be ka kire o say ye wo sika da ho no mo a ye de baba to de sesi a yemfa phone ne yenko yen directorate no ne yemu sam when last ene bi si ye Nasa wo call ada ayino a yema omo petrol ni ade police wo twi moto hwihwi nti yema omo petrol ankom betwi nti asem no asem be na now nipa no asa ti asimokura na all field akwaya monitoring and supervision no uba kurom se kura don hye den hu na akom kura se omo nenam wuram kwan ebi twa ensuo obubi na opani owura be ho nya no na se ebi ko ensuo ko fa obi no teacher ni bi no owura be ho se utira nye ye na motorbike ne de okɔhwe ho na ohwere wo nkwa wo wukwa me pe sisofo no mpanyimfo no mra meka ntam asema mekan meboa no mo nkyere ye enhyehye ho no mo a ɛwo ho ma sa supervisors ɛna no kan sisofo no omna hevo omo na kan ne from circuit supervisor and your friend school support improvement officer on se kan no nanka yakwa ase na bi mu person de hunu asem bi on is by na person e ma hunu se wo ho se oboa sa ama adwuma no akoso okay nti edin no e no ade but ye de din na pie yi nti school support me pato so oboduam na me nko opani so opani medini ni din no de ye be bo na nso say baby o wo de wan hwe am de besi ndi am de besi pa fi se ensema me busa no ese so o kan nyina wanka obani ma yes sir say na wo so wo ka yo de ne ma school mu ana ya suku ahodu mu free kg ekosi secondary school edem pa na osusu se emma adekere nkoso ebi ni dey yo medasi minua edin kan no mechia mempanimfo a me no me adwuma wo asokwa municipal education office o ka so de baby am ye adwuma besi na so me fin say ye be set records no street na ye nka asema ye nhunu ye inti menyini se ho behia se edi bibia besi wa ha ene Emmanuel Opon ne ka say ona PRO ewo Asokwa education office asoye da education ano wa Asokwa no ono na ye PRO ono director ba bia director be fa bia odinachi eniama kese bia ekoso bia nketo aden bibia onimu bi ya na me kan se omo ni ho a director ni ho director wo ho a PRO wo ho obani kasa yo me da se so achiamefo ma director achiamefo okay me kan me ni nua mo nyina abom a de me kan achiamehene okay me da se me nua na medical chia mpapa am ne ya adwuma Reverend Ebenezer Otemafo director of education Asokwa management members na me chia o ne head teachers ni teachers a mo ba adwuma den adwuma sonko abuama municipal directorate no afa no ntuma pa efra na me kasa we so na me san chia menua a regional PRO for education Henry Rosebuaten and me other colleague PRO sa ewo Ashanti region ha me chia obi a me so mutie me yo menua o kan se de na ama ahumesua
every kg eko senior high school yeah eko form yeah na minim de bia statistics bi ho no ma owo e show say we are moving downwards and as eko form there the entire can say any evidence bi e kire say ngomasua eko form mama nchro yan de ehunu say eko form senti ni say okay you say your new curriculum right new curriculum no so me ti hai a uhu mi wa hai me gidi say new curriculum no enya adwuma de nti enya adwuma ne say entete a akyerɛkyerɛfo anya no uko school mu sesi a nya no na ɛyɛ adwuma if you say first na teacher centered ene yenim say child centered and learner centered nanso uko upa ko school bia mu anya learner centered teacher centered no na still ekoso nti ena ma ye ka no say ekofom oh really ye to so mienu ye be kan results school ahodo onya no ye hunu say eno no so ekofom no kre se kra de ya wawofo bebre atiefo mbetuma afre aka ya wawofo bebre aka se ode ne ba be ko aban school die secondary school ze nya ankrankra na ntumi ntibia anka secondary school kra anka aban ankrankra na fa dodo na nanso de aban na afa nanso omo se ekofom atiefo na eka hu nyamia nti sen na woka yo minua medase biem ansema wo kan say ngomasua ekofom from KG level to senior high school level yen hunu sa okay ana wo kan biom so say aye teacher centered okay instead say be learner centered na wo kan from the first say curriculum I de ba ye na yakotete akyerɛkyerɛfo ho no enye no na wokɔ ground so a ɛyɛ adwuma menua ente saa okay saa new curriculum aban de ba ye ye nuanom akyerɛkyerɛfo kɔ ho adesua a ɔmo de ba classroom asese ɔmo de yɛ adwuma no wokɔ a ɛno na saa mre yegusu a ye de yɛ adwuma na mmom sɛ wonni technical eye and I say wonye teacher ni a obehu se o nsesa aba adekire no mu a na wo afa wonhu se sanete je se ye ne a ye teacher fo ye wo mmasuo mu a ye call rounds no ene ye hwehun se eno na ye nuanom e de ye adwuma ye wo bibia e fe no professional learning community eno koso bibia kama ye adwuma de wasa chechefo no ehwe new curriculum no de ye adwuma nyina no omode ye adwuma enti textbooks wase achechefo no hweso na omode boa ama enuanom ketewa no de sua de no se nyandi nyina mpo na se aba ye nya dodo na sesei no efa se bia se ye de books be 20 na eba no wanya mu be 18 ana 17 it means the rest no so eguso a eba se subjects ni nyina ene ye nya ehu books a wase ye nya nyina no saa me na me no kasa yi ye wo chechefo no e de ye adwuma atiefo enti menuasa o kasa enkrata wase ye nya na de sua de ene curriculum ye de ba ye na ban de ba ye no se enye adwuma me ho de menua minim de se wo san check records no bi bia na one update records no enti na ma wo kan sa no na normal bia wase ye nya opani bi wo Ghana ha wo se wo ye denchama odansuo no bi nti we dey denchama odansuo mu na e ka sei sanete enti ma mento aso ti normal chechefo no hia se e wase omde ye adwuma no Ghana Education Service ye de obetimi bia se achechefo ye ho enyanyan opani oya na se waye yaye Ghana Education Service mpanimfo provide sa number ni nyina wase ye nuanom achechefo enya adisua de no mo de kire mofra no so ade na de make kan say you feel be improvisation ebi ana obehia phone na ebi a uni original phone bi kra obetimi a draw bibi ana so betimi a mold bibi in the phone like shape
wode bɛyɛ deɛ wopɛ sɛ wode yɛ no wone wombɛyɛ adwene sɛ ɛfiri mmerɛ santene nyinaa no nyɛ biribiaa teacher ne hia wɔ classroom biaa na ne nsa aka na mmom yɛne yɛ akyerɛkyerɛfoɔ no sɛ yɛkɔ classroom a for example bi a wohia ruler na wode amɛhyɛ biribi wɔ blackboard so sɛ woto w'ani na ruler no bi no a wotumi pɛ stick abaa yɛ straight kama na wode ayɛ saa deɛ no nti sese de sɛ woka sɛ normal yɛkɔsua a ɛyɛ de curriculum foforɔ no baa ne akyerɛkyerɛfoɔ ɛkyade no ayɛ teacher centered a ɛnte saa ɛyɛ me de papa sɛ ɛnɛ agya yima aba ha ɛyɛ sɛ na deɛ nti a meka sɛ ɛyɛ me de no nyɛ sɛ bi a ɛyɛ me de sɛ woba abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu na mmom waba bɛka me nsa yi so deɛ menyaa wo da yɛ wɔ nɔɔma bi a ɛsɛ me toto bɔ wo sɛ yɛ wɔ ha no nti na ama yɛso na mɛto abɔ paa na woto nso so a yɛso so yɛbɛkyerɛm ɛnɔgye ɛnde deɛ ɛnyɛ problem nti na mpɛ sɛ meka ne sɛ asɛm a wokaeɛ sɛ ɛnwoma sua ɛkɔ fam ɛfiri basic level up to senior high school level no ɛno deɛ mepɛ sɛ wobɛsan akɔhwehwɛ records ne normal a ɛyɛ available to you no biam concerning education no sɛ deɛ abɛhu sɛ records no ensure saa otherwise anaasɛ directly opposite of what you are telling us because one be adwene say what see resource and be see resource buy enkola yi bom ho modern se na wo so mbo bia enti no saa asem na wo kan ne de ayahima onim de enti a e ma me kan saa de enti a ma me kan saa nyina ne se enwoma sua yesi enwoma sua ejinade so enwoma so nanso enne amene wo kasai said ya wokan ukọ kg a ya fra bibi textbooks eya nwoma no eja imani nyina ho a ye de kira de ana kg so obese me nyinu bako a me shase afri kg me ko primary na me ko JHS na me ko SHS say what can was it from kg level to senior high school level na books e ho ana me try say normal was books no syllabus curriculum a ɛwɔ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no hwɛ so outline ni na akyerɛkyerɛfoɔ no ɛwɔ hɔ a wɔn hwɛ so ɛde kyerɛ mmɔfra no sɛne nka mmɔfra nka nkyerɛ ɔma deɛ ayayima saa na ɔma no ni hɔ a woka sɛ syllable paa yɛ friend of syllable curriculum deɛ no yes ɛno no mehu bi akyɛ o ana mekyerɛ sɛ ɛwɔ hɔ nɔɔso wɔn deɛ ɛwɔ hɔ na nɔɔso na meba dia me pese me ye kire ne se me ti obi na se ade wo ho na nso a ye nka se e wo ho na e wo ho na nso ne se aja imai wo de ti aban ne dia Ghana education service are not even se books ukọ classroom bia na se nkola 40 ena e wo ho na se the books 20 ena ya available e kire se aso ana nso aban that is I'm talking about Ghana education service our enrollment figure a school BM periodically no and penning for supplies that data no ekoma Ghana education service through your regional directorates no enti books be a eba down bia no your available statistics are here so na ye de aba enti minim school a senkora na 20 a e bi o maka say books e ba ye no ye e bi 10 and I 5 unless say bia o can be kire na yekohwehwem but as far as me municipality is concerned ne there sa no man na wo say mmofra no nya esa wo yi o mo manko askwa sa no man na wo say wo wa kan de ho oh they mention say enya ba metro akumasi metro aja ma nya say bia minimba bia o free ba na nya say ye be say obi adwuma wa ha o na mom ye ka say be ya ebeyi sabe pepe ne ye kanu na de wo mu ni say right sabe enya wunti na me ka asemi oh ade say ne ye ne pe sabe ye ti ha nyina ye na carpenter fo sabe pepe ye teacher fo sabe pepe ena ye wo mu ne ye hu ye hu de e wo mu se oko schools ahodo bebre mu a se de me kan ye wo e bia textbooks no This is 93.1 FM. Na your textbooks e bia 30 ena ho anya sufficient and this is sufficient ne ba eno na ye ma me ka se emwa e ma de kire ene adesua enkoso enu nti na ma me ka ne sa
right me no ya adwene de yetene say Ghana Education Service the books no ba yan fan say omuntimi surprise bibia at a go day say they call me aja mame ba mame try wade say bia fa no bako ye sha ase adi mfie say ni enye mfie di na me no waka ho asem de me kan say yan fan say ayi books no na we ye cha ma de should be anya bi e bia askwafo ye nya de ne the next day or two ebeko other districts ntina kwasa ne say bia okodu bia wa municipal na bia omo de nuru ho na Kumasi metro anase Accra metro enya ne dia eno nkire say wa municipal fo no enya mpacho what I say nti ya dia da Ghana Education Service mpanimfo akoma so say school bia nkrata asese wonya na ode ye adwuma no omo mfa nkame say school no na sisi ame no kasa yi bibia wa say amofra no enya achechirefo no nya na omo de sua de no ye de amomo omo de sua de say make say I'm speaking for my municipality do ba say na make say minimba bia ofuri ba sisi ame wa haide wo de ti sisi ame wa haide me fa say me gina Ghana Education Service anem ana me kasa but me municipality asem ana me no kan ba na wo ka Kumasi metro me nyi ni se Kumasi metro omo sa ahokyere no mu a se ne awo ka no if you say ye nyina na edansuo no enti ne ayen sa kan de ye adwuma no Kumasi metro sa na mo so sa ka mo so de ye adwuma ana bibi o ha ne nsa kan ya definitely ne nsa beka enti no me nua da meka ne say Rome was not built in a day bibi a wa say yinyama anwasua etumpon no Ghana Education Service mpanimfo ade no ma gu akwa mu a bibia ye run out bibia kwaso kama minua bema aja ima sema o kani o kan den papa ima my din na SOMPA bigidi se emraso si ema ye Ghana mpanimfo ehun de ekọ ete ase se nokre ye nokre sa I don't think say GS bet me aka chem some the 50% of textbooks in Yakraba. Anya no correct. Anya no correct. Senjina am kan say enye ye nyina enye carpenter fo. Ya ensem no ho. Opa yima dia me kan say no. Me kan say enka kamenya na nka de no aye nanka one the make we. Na ekoso. Go back to KG. Not even a single textbook. Out of the 4 areas. Yes. Si aka say ye bobo so a enti mama yamma yempanyimfo no ntia se eniema ye hia na ebeboa ama enwomasua atimi atumpon no the materials are not coming ema na minu ye eka baby na me pese me ye correction bi the curriculum itself say teacher ni hwe so de teacher ni obeka so oni bi ebebo no okay because even laptop cry the ama price soft copy cry the laptop see buy so you can make reference. But the problem with it, you want to say, now we want to make it learner centered, but the textbooks are not there. That is so. The amount papa we catch us say, acquire more of teacher centered. That is so. Major can say, suddenly learner center or some material na korano. So that a buyer activity. That is so. Any na or here more than but the moment I crane there, any hono, a young member me be teacher centered. Or baby lecture. And that is the challenge we are facing now. That is so. Not to cut you. Now, the thing say, sa no ma a teacher for be here on behalf of the actual mofra na de nyina aya available no. And I say at their disposal no. It is incumbent on we the teachers. Say yen so ye be fashion out. Sa enoma na ebema abeye learner centered and as a child centered no. Na amofra no so etumi esua de. Enti wasa textbooks in sa no money na trickle in gradually no. Na you make sure say the issue betima aye at our own end na ebeboa ma sa no mana koso no. Na you aye their support. Enti both areas ni na no at the teachers end ne at the child's end ne at the GS end ni na no. Na say you work together na no ma aye kama. Papa ma on say en na make kan wasem che say ye mpanyimfo na nka kan mo now obeka say me say I started talking about monitoring and supervision. Textbook na nkasa ne teacher ne pe no eni ho. Now some are coming. Yes, it is true. Ebiaba bebre. You betimi enya bebre. Subject in there about 3 or 4. Yeah. F4. Yeah, about 9 subjects. But you any fan na wo kan. Any fan na ho say about 3 or 4. I'm talking about general. Mame mo awo.
science, maths, English. Ghanaian language. One of the 4. Aba. Ana me so me chere say. The aba no. Eno ye fa hin na say na okay. Because meeting. The aba no wo dey obi kan say wo dan nsuo nu. Enti say wo pese ye nsoma wo dey a ye be soma wa wie. Oh, and yes. The aba no ne say 4 na ye dey ye hu. Okay. 4 no so a ye hu no so a. Enam di ka kan me boso say enkola 40. Ena wo class a. Ye the 20 books ena aba. Sɛ na wo kan ya me ka sɛ ɛno deɛ me feel sɛ atiefo kra ne me bɛ ya adwen sɛ ɛnte saa no yɛ won kola bebre wɔ aban suku mu a ɛnɛ ɔmo tɔ books ɛwɔ abɔnten oh me nua books tɔ deɛ me say wo de ɛnɛ no nti na ma me kan wo de nya botre me say ame no ka sɛ na eni hɔ na teacher fo mfa ma ɔmo no ɛna ma awofo bi nso ayɛ wɔn adwen sɛ ɔde book ɔkɔtɔ book ama ne book deɛ ɔfo bia no sɛ aban de abo aban fa ma ayo ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛ complement the effort of government ɛnso saa na me ka no ɛnso nti opa wo de fa wo ho adwan ni bi na wa wura schools mu na kɔhwɛ sɛ akyerɛkyerɛfo ɛwa ayi school mu no ɛno na ɔmo de yɛ adwuma ana ya no ana me kyerɛ sɛ yɛn nkayo na ko class yɛ de a nkurase yɛ de a wo ka sɛ enyenyenye ana me ka sɛ minim sɛ bi a wakɔ hɔ akɔyɛ survey bi a wo records bi ana sɛ evidence bi ɛte saa de a but ana me ka sɛ me no me kasa ma me municipality okay but that notwithstanding no I know very well say materials are here see the be adwuma sa kyerɛkyerɛfoɔ a be kɔ various municipalities ne district ne metros no Ghana Education Service mpanimfoɔ ɔmo de aba ɔmo ama saa materials ni na ɛkɔ ɔdaro me mpacho wobɛma me kwan a kama mani kasa payimani bayima me the mean speaking for any municipal or district or whatsoever you can in general a person go sound say me or district more textbooks for IRME religion and moral education. Oh, ana me kyerɛ wo sɛ o dabi ebi ni hɔ o de ti o dabi ti wo yɛ ti o ti wo yɛ panelist me nso me yɛ panelist yes ana papa yi moderate na nyabotre sɛ the moment I start say go that tangent no now you are assuming the role of moderator so the man make us Opanyi dey tell me sense. I'm be the point. Mama men kan asem. Eba nyabota me the point to be say papa yi ma me ati asese na municipality no. Or was saa kade ne dey then it means aban ni CCB. CCB. That is what I want. And yes me na say David too. Say me kyerɛ mu say nyabotre me kyerɛ mu say from the surveillance me kyerɛ mu say me to ase me ntwa me kyerɛ mu say Kumasi metro bia mfa ne say wanya no book na asokwa nya ne dey a ɛno nkyɛ sɛ aban sisi asokwa ebi Kumasi metro nya ne dey no a ɛkyena asokwa benya ne dey ana me ka sɛ AMA enya ne dey na sɛ wa municipal wonya ne dey a ɛno nkyɛ sɛ wonya ne dey ɛwɔ nam kwan so a ɛkro ɛne sɛ woka sɛ bi anya bi na sɛ bi nya bi na aban dabi me das you but the issue me kasa for Ghana me ne Ghana Education Service na ɛyɛ adwuma enti me nya aban asɛm na me ka let's limit ourselves to GES issues because that is why we are here enti sɛ ɔde aban ne bema na ase yɛkɔ ɛsoro yɛn so de aha yi yɛka aban asɛm okay yɛka GES asɛm ɛne yɛka suku a ɛwɔ fam no ɛne a teacher for ɛwɔ ha right yɛn ti ha teacher ni yɛn fom so a yɛka akɔla yɛn fom so a yɛsi so obi ya ade a ɛmoa education service na ɛwɔ Ghana ha na right yɛka ho baby a yɛbɛhwɛ ne aka medas enti papa yi ma sama na me ka no per the surveillance ayɛ no right me no meet you which includes one Kasawo district yes okay ya ye bi OWOP RME subjects na kura bi we history books I mean nim say ɛwɔ currently across the length and breadth of the country oko all the sort of municipalities ubenya science ubenya maths ubenya English. There is another subject me read efi it will be per the structures of GES it will be very difficult say a certain municipality or district be ebetimi enya material no
eja obi na for about I'm speaking about a period for about a month no be insan kan that would be very suicidal the minim said they work no yes no correct e betima ba say yeah supply no correct nya fan the same day pepe you call it o be fa wo de ade echi a wo be fa wo de but actually within a week obi yeah the time need date too. And so the moment obeko certain districts now be won say particular books all across anyone it tells you say the entire country. You see papa you mean ade about the ama me ha me American was me say ye benya na nka say de ngoma sua ye ntimi nkoduru no 100% no not possible that be end there and I said now can teacher for improvisation you know saying kwa no betimi improvise at the beginning American teacher for the kind of a subia a teachers bia ebemu kane no na nka ho fama ne sa ne no ene no ene ni ho ono hwe bibia nsa but the whole can mention no ene nyina o mo kan achechirefo yi ekum wo aye na mo betimi bia ade aboa me kam chiro se oba asko municipal se me ne me boss revenue Ebenezer otemafo almost every day ye visit schools na the make say ade aja imama me teachers no ntwa no na so me ba omo ye no betimi bia ade aboa ye kan notwithstanding a normal wo kan say ebi insufficient and I say you need no asama ye can the whole country and I make say the whole country no for me any yanka so very good yanka AME me no ya adwene ye can the whole across board me no ya adwene but me sre the make say a for no ya for ye de betimi bia de aboa de betimi bia teacher ni bia ni ho a beko class no beka so aban fa e bia book A and book B mind no ho ade a wase me kire no obekire achechirefo ku mo ho eyi o mo yam de mu betimi bia de boa enti no Ghana Education Service so normal achechirefo hia se wo se ye de kira de ma mofra no etimi ebom ho modin bia so Ghana Education Service provide sa no ma no enti minia se wo busa se resource akofom ewo sa basic level no up to senior high school level no eno enti sa metimi kra ka say resource no as I speak no akona nim mpuntu aba mofra no modin mum nanso dia tene say ye hia se ye kokoye nim ye hia se ye kokoye nim because say utwa nsuo na onya ntwa nwie ya onhume sanity de opam wo so no onsan ya onye wa home sa bebe enti no ye de betimi bia de aboa mofra na ko manim okay enunti the American no say esse yen aha ya meka se municipality bi ehun asem ne ye beka yete so ame asase so yen kan so ame asem ya meka so kwa asem ne ye meka kemi asem ye kan Ghana asem ena Ghana nkola e wa ha ena ye ka e de ama wo mu ena ye nka no se yeyi ebia Kumasi metro no ebi first cry na bom kemi na bom kese no so amene ho anyina aka no enya no ho asem na ise agya yima ye ka se bia e kofom nanso ye hwa omamu ni nyina ene enoma bia ebi bia bade ohwe ene me boso ane onkasa biu efise ne ye wo school bi mu kura ne BC ya omukwa akojuri BC ya omukwa akojuri omu jijiska. Now they are the M5. Do you know, sir? Do you know, sir? Do you know, sir? Oh, yeah, Papa now will fear. Then I call a day, mamma. I mean, Cassasum, we appear. Then I call a quackotron for her. A colon one funny case, 4 million of a pin 9. So the fat car, a quackotro, and sorry. And then I never found a sad because so my sad na and penifo betu hwana mo and penifo can say akwala bia 4 million and for car and exam center at you for yes in such a way say maybe about frano exams bia very convenient am about frano mamemfa and the sad wo kind there news to us to whom BBC am so at you for we am making I was what challenge me challenge but they can say my hu na penifo ntu hwana mamemfa ntu dwa no say no ntina ye nyina ye wa ha ye bo friend no de ayi atiefo obetumi ebre no e ba beso amema akwan amawa frɛ 0551 931931 0551
931 931 ɛna 0548 931 931 0548 931 931 ɛbrɛ no so a mɛka kyerɛw na afei wode onso wode deɛ ɛsɛ wode ba afei wobɛtumi de text message so afa 0550 832 834 WhatsApp bibia ɛba yɛbɛkae na afei yɛde amount minua yɛnkɔ yɛpɛni me da ase na meka sɛ no ba ma anhwe ya na ayera yɛnkyi kakra saa na mama yɛnhwɛ na yɛnkɔ yɛnom na deɛ yɛhwɛ aka no ebie mu nso so papa yi manam sɛ na wɔka biribi wohwɛ yɛn academics currently yeah now here statistics say be we yek bad those kind of stuff comparatively so nneɛma ɛsesa yeah nneɛma ɛsesa in such a way say ebia last year nkora 100 ne toroye to bet yesi nya pass rate 58%. This year na nkora 300 akopa akotwere ne nya ebia 62%. Comparatively be hu say percentage no akoso number wise abafom and that is what is happening now. Yeah. Your Roman figures no and na ekoso na DCV and DCV but we comparative we say it is a school what dem kora 10 akotwere exams we 100%. No be the 68 no akonya 95%. Yeah. One ya dey 98. Oh yeah sure. The enim say 100% na pa we kora it took us mom kotwere 100% na for identity we get 100% but say o dey year true reflecting that you power who be say nka do this 60 okotwa 95% no I was like so yeah now and your education service no your system no let me put it that way a teacher for bomb wording akwa be kan say teacher for no kwa magic and magic omo ye ne say na Ghana teacher ni bia magician magic omo ye ne say wa pick owop of a history oni ho material but okwan bia so or chere they are performing wonders nanso so how well is the teacher welfare okay hwe mama mfa we metwam papa yima o de oyip arrow ebi on betimi akabi munim say achiachirefo okoye invigilation wayek BC as I sit here yenti omaka sana ati aba sana aba na sana tie fa no to achiachirefo okoye last year enso hwe ko say friend say nkrai dey ya no dey kana no basic school class 4 class 2 ayi no NST national standard test yes na ya mankrofo wuram ko school by school one kasa person sika uwia ya de be ma wo na etua wo kana oboy no amma wo e besi same na wo kasa yi enkra na wo class 5 ye bi wo class 3 ya second term na ending teacher for ni ntiom ka it is a ochina bi I am telling you now we don't know whether it is Naka or GS because they are now playing shift blame Naka na oboni di enti ekoko wie asema me sha na me kan say when we do this akoma bay na teacher no friends of me ya dia because it is very difficult so be cost sector bi yes adwuma ni nyina ye wi ansa na ho sika be ba aba and they cut across everywhere but and just say Dabi say for about a whole year ya tro BC now in the next 2 months yes I can another BC that 14 CDs per session not up to date am I first one am I no me no ntwa no na sanse ma wo kan nyina no nyame anim ni emo kakra na minim de ebi ana ba bi a wo ka se omo de ma no minim se bi a if it has gotten to do with data issues we dey me ma on kan one otherwise where why because ana me David enye why kasem there to say sika before say be release scan records available records and say was nya data I be support to scatua no enti be o ha na e bi a there was say o provide sa information no on farmer yes Ghana education penimfo and I said those in charge na acting on no e bi ana omumum na delay kakra e basa na you don't blame
those who are supposed to pay the money or release the money. Okay. Oh yeah, yeah, from that angle, no. Okay. Otherwise, all the time, no, we shall be shifting or apportioning blames to Omwa. And your man was say, yeah, this I blame no more. Mr. White, I'm on myself. Education kakrangram. Okay. Before so why I didn't you know, we have formed field. Yeah. Intact. A tier for me by a tier for obetumi abum and Sabri 0551931931 0551931931 any 0548 931931 Oba yebetumi afa na afi ye ne nyina abonko. Waiter. Data na there I can say point blank data is intact. Hello. Yeah. Hello. Yeah, good afternoon. Good afternoon, sir. Me ba cho din di se o ka se free. But I've been to meeting na but me ka say me ba cho yen to ka sa ni ye. Me say me been to meeting na but yes I'm Eric. Me say Pierre no better now no. In fact, me didn't hold off me kitchen na something I work and I say, oh yeah, Pierre Jumama and people follow. We're expecting him to talk, sir, I'm always teaching, but now I'm meeting you with really. So what school, or defenders in the crap, but in the crap. He can't outcome once a me. Man go from Boko, Misro. He can't outcome once a me. Ah. As if you yeah, Mami Musa we. SOMPA FM. Suku awo mu no. Mo textbooks nyina o ho ana. The part on no crap. Eni ho. Medasi. Ko kuma ti ye. Medasi. Ko kuma ti ye no. Okay. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pa cho need this and how ka se free. Talk as a Monia, obetumi akasa, kasa. Piaro now be to me pa mo cho Mr. What be si ho ne de Mr. my can me da sipi me da Piaro now on the year program. Your side is sending me na anye. No more everything you are no medicine. The Mopana about making no quit to do. So, we know the things here. Or I didn't so much. You make a question, you just know, and it's just that you just know a trap here. And down over here. The other question, no, on time. The rest of you, you're defending. You're looking in anything. You're looking in anything. Okay. We na ho brase kwan so we dey em say adusua ne nkyerɛkyerɛ ne ye nyina ye pɛ amicable resolution to issues bi a confront yen as teachers. Na the American wa ha nyina ne say Ghana Education Service mpanimfo ye de mbetimi bia e de aboa. Okay. Menka say bibia ye 100%. But the American say dodo na ye be hia e de aye adwuma no. Ghana Education Service mpanimfo aye gusu a ye. Enti having said that, everything has been provided. Hello. Me ba so ujina so yeti o. Okay. Yamfa for hello. Yeah, good afternoon. Afternoon, sir. In Eddie say now kasa free. Pato Mr. Nabana kasa. Pato na mo partners no ba ko ka bi say. Nkwala no bi to me say be 400 Ghana, be 4 million. Okay. Aha. Na sa no say kana almost say sa no na omo default ko Burkina control so he no ana so the entina almost say kasa no. Aye district krona mu no omo control so he no. And almost says 4 million. Almost the day 400 cities. Almost the fuck are control so here, Abbey. Oh, say
me di ho adanse me school cross so say yire me amebo school kro din na try say 4 million no mo di faka akotron so na bitin na me bi say o mo ko Burkina na Nigeria na Ghana haya asante mamu haya asusu mo di say no o mo say scan sa na o ma akotron so ya ai okay and then yan coupon ho ye mo bo yo yeah that's it hello. Good afternoon. Good afternoon. With the program na me basu. Okay. I see. Now one textbook na apaniti wona wo kan na mieni. Awofo no yenya na yeto mankwala. Mat. Yenya na yeto. Okay. So betan no kasa wrong. Okay. Government school bia yenya na yeto. Me mabe 3 me tom die nyina. Oh. It is a dear honest worker on city anim na on fat no. Okay. Na you say you are saying now for us ye bre. I will see. Because you can be you ho ye bre. Yeah, ye bro. Okay. Hey, eti me friend one ka enukre o se mi nua ba ku bi di kan. O so o teacher ni by the papa ne kan ma o ka chenzo on fi kasa no o kan san. Okay. E mo twe san. Fine, why against on can't no crewum, not yenny a wolf from no. Yen and no cramping for no, at the bois. I guess I had the fear, bro. Tiwasem Yamkupon Shrow, that's it. Hello. Hello. Yeah. Good afternoon. Oba Dika Frey programming and then any but you didn't descend out for free. I'm very different. Because I But also kasa free. Okay. But you what's him saying? Me catch it here and listen. Just a break. Your bro was that says this your monkey. I could really work. You walk. Hey. And I'm not a teacher, the magicians. Yeah, near your chunk, Granadu. Papa, it's a bro. It's a break. It was 400 years. It's not two way, maybe I disappear to me. I'm not this so. No more call me on those two teachers. Yes, you're best. I am near Canada. I am Yati. Okay. At your for side to me afraid 0551931931 any 0548931931. Okay, hello. Yeah, good afternoon. Pacho offer free now all the same so. Okay. Maybe you. No credit. Okay. The original so for original so hello. Hello. Good afternoon. Fine afternoon. Free radio set no homai esrewa. Udin di say. The Fleming Douglas E. Abra. Yamin Shrao.
and say schools no scan of the GG no Yamisian can clear and it or more car and no create do a canoe doors. Yes, you coffee education and see a canoe. You come. Okay. You almost can't motion can want to me my wife. Yati. Madam. Yadasi. Yo. You bet me a far of fre for tractor na fe ye de edwumadi ni nyina akwawie. Oba ye be foul na ehu de esese. Obiaba, hello. Hello. Yeah, good afternoon. Good afternoon. Me ba cho kachiri, una we kachiri, u free here now. U do say. Bukrum Estate. Okay. Pacho asema mo kanu ayene krapa wo mo kwatwa wo mo tuaska. Yeah, that's it. Okay. Yeah, that's it pa. Nyamin shraw. Yo. Atie for ye be da mo ase. Ye de enye obi nti ene ete ha. Ni ye yo nti ene ete ha. Se be ya ebe koso na mesra mu. Minua ima baby o free ba no unse epoda ho na se oda ponumu bi na wo ya wadwene se enchene wo mu no unnum bia enye yi na che se wo napum anunti atiefo ente na se kakra emayen ebeduru brebi no ono akra so na de asem ne beba na me wo nsem bebre so a makuchira gu ho a me de bebusa no amamo eye next week mesramo se monfa ajaima se oka bibi anayemu bia kan bibi emanitia obi a monfa nche mechia owo me ya mechia o atimetim minuanum nyina so mechia mo akuska nyamin shrao de odima ba bedrui mechia opanie bia na wo bia obechia na yo medas minua said that medi kan chiam papa yeah Ebenezer Otemafo municipal data ase no me san so achia no na me de awie okay na de me kan se etiefo nyina minim se ebia de me kan na se bia omo anti ase dia am se me kan se bibia 100% and there is no perfection anywhere in this world. We keep on improving the system, and the system is being improved. Okay. And you and I will attest to the fact, say, I improve. And Ghana Education Service in Penny for bomb modin be also mobile. Say a teacher for a binyani or muhia bia. A teacher for a da and penny for Akumaso. Okay. And more friend than penny for Akumaso. Okay. Until the man can't say BBI 100%. No moment, Amontias say, you move forward. Ewo enhumasuam nti omun som na omun krakra de ewo no na en kase no nkunkudu ajai ma me so wo yira achia no yes akwa wo asem chia wo yira yo me chia obi bia opema asem bia pani me da se na edi kan no mayemfa ya konsem okay enkoma KO Methodist okay achechefo na no nre ye da ya etwam ye sie teacher ni ba ko okay o Methodist oba na be ma oba no ka senso okọ dunko akwan mu ha school bi efe no manu krom ono so nyame yad on the 1st of July ono so sie teacher ni ba ko nti omo nyina ye momo ya akọ ene shedin ha adwene se akyerɛkyerɛfo no efifiri mo sa ye sire nyankopɔn so ba ma ne bambo na ye kese ne nyankopɔn ya adomo a se dem ne odi ka di nkomo na otwe se dem ye mintimi ma program kese bi ba mama okwan akrofo mama okwan National Association of Hairdressers and Beauticians this is director of education ko hobi mama okwan MP ko hobi DC ko hobi na nanom ase se oni ne se o ka kire enti ye chia o munyina aka kire o mo se nyankopon ya adom o dwumadie no e beba ho me chia CCT fo nyina CCT fo nyina na mesre panyimfo momma adwobrɛw emramayi oye pani aka ho ide momma adwobrɛw emramayi na yentumi nkonko yanim obi a wutie mi bia be kirawo ni titiru ene wa wata wa so a wutie mi no that's yo yeda abadwafo nyina ene atiefo nyina so yeda mo ase dasene yebesa ne mo hia
sports for ɛna sabri ɔmo ɛba ɔma yɛn sɔre adwa so na afei yɛmfa ɛma wɔn yɛda mo ase da sene yɛbɛsɛ ahyia yɛda mo ase